Adunti samre bibia me ginan egina nana kɔ akura na kyese ye kyerese amamre ne amane ekwan so se nana kɔ akura ne nana se ne ketetintiri mu a ɛhɔ na ubehu se ya dida no asiesie no bohunu bre ne mboro ba no ne koko enyina na abrafo ene abre asamre hu se odibidie akanwani asika ekrokra wo mu ekyese ye bona na emu eho eban amamre ne amane ekwan so ekyere se okohwe ye nana ne se onye ohene ana onye ohima se wo na mu paboa oboduku a ese kutu ewo amamre ne amane ekwan so usumfo made nyina da opinso te kokoso krobia Asante kotoko adise nana akwam yesuo atwuma ne be ndi hyekonkron amamre ne amane de ne kyese na akwam yesuo de meti ena mehu se amamre so efata anunti samre abusuane adofo mu a mo hwe ye mutie ye na mu hu niama ekoso nyina no ekire se titi obi ka titi obi ekire usumfo edame hu sima baako ebrese no mo betimi nkabiem pia Arefo se wo hwe anase ukọ ayiyo bi ase na wo se emma ebobna na wono te adanka yemu ni ade se ya na wotimi se enibre ena aba eno ye friend se brambo mu se yasoja na eno so no ye enua ensini yakeka na ye de aboma eno so yaso ano a ni nyina eye amamre ene amane a ye na yedija ohempon bi a sabi wo fra ntuma wotintim na okọ akura no ekwan eno nti na nei se wo hwe eye mmaya wo mo de doso ene ade ede abobo wo no nsa no de nya haban so abobo muti a wo no twa adwajo ne ade won mu di nyenye ede abo won mu ti ene ade a enye asemketwa ewo eho nwi na na eka se wahini a wono adane atoyi ukọ adusuna anase aduana ebusua no mu a enumu ena ofi ya na nanamo aduanafo enyina ye nim se eba abakwase mu a ekire mu a won kan abusua wodo ewo man Ghana ne Asante memu Akan mu a won mu di de eme de hye won so pa ene eja emti se wo hye ne wahini nana Darko Montwi otoso mienu wadane ato na ye na dot ye ene ade a dodo na wo friends Dr. YK ata konadu edi ana dodo na won de friend na ofiri aduana abusua no a won ma hyanso de ene aboa kraman a eja etua na no tete wono abakwasem kirema won mu free enne ye bebia no wo won be pie mu enne ye doma a won piesie ene ose ade yo agima bedu ekire bia na abusua no no na aboa kraman eja etua na no ena na osoja ndidi won monim sa wo hwe oba panyi ya nyenya haban ye na wode nsensa ade etua na no ya asema eka ne nkyase nyina ne se enibre aba enya ade a wo bie na no na sebie ko to atentosumpo ede atofomo emma panyimfo ena twetwa densinkran ya yede kobene ene kojan yede agugu ekoma ni nyina eya Asante amamre ne amane ne bie so hu senyenya ahaban egu obi krom seyi a na ade ba akopɛ ena edan die yenya ahaban eya ahaban a sebie ko to pam sunsunfi pam sunsunbone eman eko enye asemketo okani Arafansa wo hye wo ba panni a wote osese ya wono na nso so ate okurani a eniyi likunu eda efomi wono no na Darko Montwi ne hokani eno no ena chese wono so aba se mo hwe ne nsa na okuranhwe bi a na chese habammono esoso a enye asempeto akwa ema ni bi mpanyifo ni bi enie yenya haba ye kan ho asem no ebi ne gu okom wonse obaako nso wode aban ede etua na no se bi onkasa ogure na no tuko aye bi asena kokoku ne se ya mesrawo ngwansa okwache anu mpo wamfiu anase wokasa anu wamfiu amamre ene amane a ewo ho no mu a ye nhye ne nso pa se wo hwe ayigwe ene se de esi ekoso ewo maban a ebentepa ede ani ntini ene ye twetwe wuro ayemfo abrempon ene adehye ene de wo mo ba be pie mu anuma ye hwe se ne be adada na Darko Montwi ye beko na yakwa akugya no kra
Asante mantem so afo yewra Simon was a mensa ena yehunu se wote hono ma wono so eba no de nunyam ababa beta echi no no sa me se wo sha na je se ohimpo bi ena yi ti a wo be yi a eye ode obesimu otumfo anemu otumfo suman boafo suman boafo wono eni wona mo hunu sisi yi na odi animu a wo baba akwamu se ne be ya opim so otumfo se tutunye nansi okrowe ni obrawe ho maso Asante mewra de otu no se wo mara medina mu se no bofotene emfama no se de Asante amamre ni abakwasem tie no no se opim so wo so okọ baabi no ntimi ankwa nipa obetu so nkonko gina na nemu no okọ aye no te se de otumfo na na apia wo ba ntinya nwanwa se wo hwe Santena edika ato edi animu a opanyina wo ba Dadiesoabahene a ye friend se Baffour kufi Atobrah Dadiesoabahene Baffour kufi Atobrah wono nie ena wote apakan mu no enti se wo hwe apakan no kra na ni nyira ho aye de adura apakan no ekire de bifra eba Asante ahusuo no se medical aka no dodo na ya no fi se kotoko Asante kotoko bobuko no wono jesia na se wono afade no na ya Asante ahusuo da bi Asante kadesa nkasa paade enu nie ahabammono tuntum ena afi awokọ srade a yakire mu ewo NYANSAPO kasamfoni so ade achemu pii yemu ma afi ni bere bi kan dia tuntum mi gina ni pe ewo mu no ahabammono dia ye kwaye ababu no ena afi yie awokọ srade no so eye sika kokwa a obo ade de ahya Asante man ema no eno nti Baffour kufi Atobrah obesi anemu so opem so no ono no mienhwe asakakra Fona chese eno no Baffour kufi Atobrah wono ni otumfo nsi anemu e Mabang a eben tepa ni nyina nanada ko Montwi otoso ni a onye mfinhia e de wocho ne nsa ntuma wo fra ntintin mu no wona chese opumso yi na wabesi na nemu e wo hono na ohwemu a sanye sitie na se wodeni akire ma wo ko bem hono da bia ye de nana da ko Montwi otoso ni ye de na ato no na wo ko no akohwe ne echi na wo hwe opanyi a wo de wani chemu e wo menhia onye nipa keto asa tuatuo no ono e na akomenhia opumso pia ono ene opanyi na otutuo na odidi ohene nimu sami eben hono ene waba be pinti mama yenhwe ni so ade kakra
for nature say eno no men na edi ehim e word ma wa ya amamne ne amane awie afei e na Baffour kofi Atobrah wate esi forma teso ni ni echi mo na wakọ akọtena na tan na mmenhwe obedi asa kakra abrafo na ewo ho a ye bo amu no ho ban no ebi eno no Baffour kofi Atobrah edi asa kakra ayefo na chese eno no Baffour kofi Atobrah wabedendi wabekire senti a opemso anemu ena obaaya obesiye so hwe amamre ene amane nasa se di osi dandan ho ekuratue no tukobonku tukonifa twembe animu no twende pin mo boa na chese kame akwese opemso ankasa ena epiemu ewa heya wachire mensem wachire kokodurusem wachire se onimde wachire se onim amamre enim eho amane a enya asempetwa ohwe na fade na tuntum na botre tuntum ye sabie ko to dia bobo ne nsa na bakon enso tuntum na bi na afeyi de eda ne kromu enso tuntum sa enti enna de firisoro ekopem fam no tuntum nituo a ekura no nko a na ayese ntoton ya eno no ekura na enne ode abeya amamre ni amane hwe domo agitwi na edineti a Baffour diasa
Arefo afei ankasa ena Baffour Kofi Atobrah. Otu na nhia de se kronkron ene okura wura hode a onye nipa ato a ewo ho no di mensem ebi akokosem a kyese ekyese onye nipa ato a wasante mantama afei ena odne ni kutwa wisi a ni santemo ekoye ekohwe nana Darko Montwi a otoso mu a ofra ne ntino no tintin abepi mu ewo biaye a ene eyiwe na nkasa no ekoso.
Ayefo na je se no Baffour Kofi Atobrah afi no aba betena se a ayemfa wo ba se no enso eba no mabem na kwa ba so hwe wo hina odi kenya ayete Omanhene nana ebisei atwe wampem ono ena wode nsa abeto ensem ya waba abechi e ma remfi opanyini ono ene Omanhene waba abechi wi afi ena tepa Omanhene manso no ena ono so aba waba abechi nti so hwe Omanhene na edisi atwe wampem ono na trankonya na no a wumdi na chi de ba he no ono mo ato santena eja ono mo chiachia nana Baffour Kofi Atobrah tutu no ono mo eba no mabem na kwa ba sadi asante amamre ne abakwasem esi etie no ne ho amane no sa pepepe ena etie opanyini etie a pinso atulu wabesi na nemu no so pinso ise obasa na wabetena se na ewose nana no mo mo so de ani eni bu ese fata sanse opinso ane no waba no na moba na mbema no kwa ba nti sa pepepe ena nana ni ono eye ewo ti se ohwa se de opinso tie dwama se de akua untimi emfa wo chenche na umfa nkonkotia sa pepepe wonsa ayemfo eba ni nyina na na ebi se atwe wampem oba no no ogina baabi ena eyi ne ho eniema na ansa na wo ba ohini wei enso ebe yetu ne che ansa na ntoma no wo twen akofom kakra onya akonya na waba na Baffour Kofi Atobrah waba ba be na kwaba sa pepepe ena wo mo maka nyina no obia ebe ayefo say media dreams no so hwa amanyofo a wono so be piem ha no wono bi na wono so ayi unity a wono ekoma Baffour Kofi Atobrah omana kwa abayi enti enye nwanwa say ye be hu Asante mantem so afọ yira Simon wo say men san say ye bayi ye de ye ne ehuna wono so aba be piem wo Mabang a ben tepa ahanum a eyi yo no ekoso a adua wono na wayinitie no se kwakwa ne ntoma acheso ye kani oya Asantehene ba onima mamre na onima ho amane Simon ose mensa Asante so afọ enkane bosomtwe abato mpesua so na hye bedwani ono na ode nsa akoto nsema wama nananom akwaba eno ono to so a chese wono bema Baffour Kofi Atobrah tutu no wono ebema na kwaba de anidie eni ebu ese efata ede amande ma Asante amamre ne amane no edanso eno no sabio apraketo ahunu kese a obobo na ketwa kese no ababa betwem
Ana Dadiesoabahene besi otumfo anan ananom Omanhene ananom abusia elani banyara sebejira mo te kokoso otumfo se tutua bebio to bia Asante kotokohene sebejira ose chepi ananom Mabang penfo ni abusia na sote to no na de nyina na mamba Omanhene dan bi nkoso apontu fo bu ni sala na na so o ma me ba ya o si na Dadiesoabahene obesi na nan e sha pantu onyo pantu sapie afei kwe panfo o me che konya so fo ja so fo no o so de pantu afei ade she ma ne mema o so de pantu o tu fo si o kuja ne tro fo e bonwe pente fa ba katara na so ne sika futuro Mpendwa de osianan efa gunya ni achi so odun sia do ne busana mane a nyamba ne pabo na ma da roma ja ha na mane yo na nanu abuja fo mane mema na ahia ma da roma mun tie ma na nanu mun tie se me gra ma na e ko ru ya ro ya Asantehene ma na ye ma se abro wa tie ko nyam odin ko mo di o tie ya se ko Eda mani e ba ya mo ko na de mo ko bia nwe ko bia ya na Dadiesoabahene ni ko on panimfo abusuafo ma ne me nyina ya na de mo ma ana ma ye busa na mani na mani e tietia o ba nse ono anka na de nyina o twene ni abeban ya nsu ye ndume so otumfo na ye nya no e kire na mbo Dadiesoabahene no ba ba da asia aka se ye de na ye efu ne kesa mani nya bia bam na so ntume nya ni sa eti da ye mama be ba ya na de Dadiesoabahene won sansirada ade je wo kroma monso monsa ma ne me ma monso monsa sansirada enkonya sofo roma enkonya sofo amobaye monso so monsa sansirada dai ma se wo tumne wo tumfo nwu sa wo tune so duru ba bia ne wo pia no wo so okuta ne bo nwen ta bia so epo awan ba wo ya ne wo se me nyina ho na me fada de nyina nkata ne so ni sika futuro bia bia samienu anade no drisia no so wani achi na etwa be bi sa na nyi na akọ ya so do ko kuma so de wa nko fie ile no ko kuma so ko fie eti na ye ma na he me nso ya me bi aduru ya na be gina na me sa no ma no asem no me da mo ase na no asi ayefo na sabridie de da ye koso ya eni pitri de ade na duro ne de opum so tumfo se tutu oturutu no asori de me ka nese Baffour kofi Atobrah Dadiesoabahene tuatu a wono ukomenhia dumia na se ndibra ewo ho no no wona obesi opumso anemu wama ne so otunuto dia na chese ni eyiyo no aha ena yede nyina yedi AC aha ye NYANSAPO yesane mbadwen ba bomode na subscribe na share na like na ja wadwen kire me nso me din ene ebusu apani usu etu ye mamu nyina mo enehwe
denti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensi am wa wotua ne nsem mojabmo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ya fa NYANSAPO